Right, so okay, so 242 asante hene atnase kama awo na dwemu a bibia so enkonkan kama to wesene niema ekono a nipa dwomu a abochinku ha nyina se akwantu mu amama mu fo mu ewo mu ya mudu nyina no se me no kase omo ha omo ba na firma be chia opem so 242 the various ethnic communities in Ghana. Well, I say so 242. Tomorrow, the 25th of April, we will have the King's Concert at the Jubilee Park, and it will be entertaining. But we will keep vigil because to hear the 25th anniversary will be fireworks across the Garden City. Fireworks in Tafo, fireworks in Bantama, fireworks in Edu, fireworks in Oforikrom, fireworks in Swami, and fireworks at the Jubilee Park. It will be legendary. King's Concert. Now I do 4P and I remember Jubilee Park. Na ya wo so ye ho kakra e wo ho wa ma bia wa ha ho na anadwo about 2 minutes pe we aya broje knockout to come ma na apai ti say nsruma no e be ko ba bia sa fireworks no asoja fo na akwadre bupa omo ene bi ni Sadi fogun agwaso, kwasa sinaje kasenen. Kotokoyin kase, kobele kasenen. Kotokoyin kase, kobele kasenen. Mema kobele jamani kotokuyen. Mema kobele jamani kotokuyen. Asante kanjosmo tampon kule. Asante kanjosmo tampon kule. Asante sesebo smajite. Asante sesebo smajite. Ode satinaje kasenen.
ana tuo ene bo sei ene bo Japan ni papa sei ene sutrasi sei sutrasi mama ngongu wose tu ya sa kumu ya prada kugono hemi ye wose tu na ma pi ku si ni pa mu mu apa ndo kwa wa ne ba apa ndo tu ba de osani ba pa ko amadi osate ba dio le ko dia ba ku di na mo mo le ko ba ko pa ya mo ba dia o kan fa Oji àwọn ya jebi a to si mi tremu ama medi ayekama. Oji àwọn okura de esesa wo ba efiri se fi ho na ewura obeji yan santete. Na wo ba sa waso ni e ho am no ko faturi e de ba. Ose ene hyamu ni fia de bi no ne mi kuma na dabe hene woni committee ehye no no fa bien se tu vo da ma onana no bebrebe amufiri mi awa betra ase da no okude a ewo ujuma de mu yi ba ko asi wo na e de adum da ote a omo chi ano omo no no ko race course angra hene omo nyina e be chi ano ase omo ana kane bebo park isu a na aso e ko ko memfu ye no dodo no a omo ba be chi ano ne Alaji Bruce no nyina ahia park ya so ene komutie Ose enenhia mu ewura woya mo bia hu se ampa asante ye donipa ye ya mi hu se ye dinipa ena chichiri asante man ye ya mo bia hu se asante enye nyimu obi biara emfa ho ba bia ofiri wo ba ase na bobo bra ya ma kwan ma bobo bra awade yedi awade bebre yene ni papi ya donfo bebre ya no matra efie ba ku nyina ya trabum bebre ene yene pakro ya kabum obi fra amra ne e wa amra okrom ase a ye de amomu a omote ho owura fuga a obachi a ye nimu asantima mu ase ese amra be profri enze ma hene ha se ye nimu mu ase ese baby a ofri sa na mfantene suso ye nim na ha se eche be profri Musa Musi ne wona mpa mozongo oni e do ko na chiwo na ama ni na house afo you know me na ti ase Sana ya ta house gaskiya ni ko ni na ne kan wasi ya konye wie edi usu a edi nkunim wo so a ya mfa ni pa ase ene ba ebedi wo so mo amu nipa no mu bi ene mo mu di mu so ho ene ki atuma fa ku se ke eno ase ya mai nipa ko tra ho no ho na oda mai Nso e fisisifu a nka no zo ko fa kuro no no de ne be wo na ase na na bi akwa ko tra ho
Nana mo hyehyɛ asantema mu ase yɛn mpapo yɛn mpɛn a yɛde ɔdɔ nkabo mu asomdwie ɛna de te ase ɛno nti ɛna nnɛ yɛhu deɛ ehunu ɛdɔm bebrebe a aba ase no ɛyɛ dɔ a ɛne ɛkwan yɛfa so ɛgya wɔ nti na nnɛ wɔn ɛkyerɛ deɛ wɔn ti wɔn nyinara ɛso gye tom sɛ asetena pa ɛna ɛno mo te ɛwɔ kurom ase. Ase otumfu ase obedi adeɛ efura bɛnyɛ yi efi aduonu num ni de biara ne ka etwam ozongo ase a obi a obiara so gyina hɔ obiara ɔwɔ ozongo no obiara so gyina hɔ ma no. Biemu asanteman mo ka ho nam sɛ mo ka asantema ho nti adwuma mo yɛ na nyina ɛboa ama asantema nso ɛpagya yɛnso yɛma mo hu sɛ mo yɛ ahɔhoɔ ɛkwan bia ɛbɛfa so ɔma mo nyaka adua yɛbɛyɛ sɛ de ɛyɛ fititi abɛka ne ɛfoto a ɛwurade ma mo a ne sɛ obiara ɛne mmara so sɛ de ɛbɛyɛ biribiara ɛbɛyɛ kama ɛwɔ ase yɛyɛ akyerɛ sɛ asantefoɔ yɛpɛ nipa ebi a wo ɛna wopɛ nipa ahene fa na abɛkɔ abɛnya fantini wuta ahene fa na abɛnya nwuraga zongo no amu na ɛfa hene ɛna zongo ɛhyɛ aseɛ nti ɛne asanteman ɛna ayɛ ne nyinaa ma obiara ɛsua nti ɛnyɛ ntum wɔ Ghana ha sɛ sɛ asanteman yɛpɛ nkama no. Alright, see. Okay, so to go so 2 say to egu so kasa. Ni nyina nkabom asɛm a wɔka ɛkyɛ sɛ woba santimante mu ha nkabom na ɛna ɔmo de atetewo bia amanne yɛ wa nwalaga yɛ wɔ mosizongo yɛ wɔ miamia ahodoɔ pii wɔ santimante mu ha ɛyɛ pa ɔmo pɛ nipa ne nipa sɛnea ɔmo do nipa ɛno ntina amanne bia ɛtumi ba santimante mu ɔba na aba bɛda suba yɛbɛyɛ bia nso no ahaw bia nu ɛbɛba wo so akyɛ sɛ bibia nso ɛbɛtumi akɔnkan nti wei ɛyɛ ne ɛkɔ so ɛwɔ yɛ asante mante mu a ɔtokɔkɔ so tumfoɔ sɛ tutu egu so ɛkasa nipa dɔm mu a abɛpie mu wɔ ha no so dɔm ɛde wo nam mu kakra na afei ne mekyɛw sɛ no nneɛma ɛkɔ ɛwɔ ha wɔfata ɔbɛtumi ayɛ adwuma no saa nipa nneɛma ne kwan na ɔnyɛ adwuma no. Tele dwumadie ya ma obi ahun sɛ nkabo mu Ghana yie yɔ yɛ no ɛna yɛ hwehwɛ nti mai nyinara yɛ baako yɛfa kyekyere Ghana mai na Ghana ɛyɛ yie ɔtɔfoɔ asante Bukari gold ma fefɛ ɔmo a na ɛdum yɛ Malik ɔmo a na ɛdum bɔ yɛ so skɔkɔ so tumfoɔ sɛ tutu ɛna ɛkasa wɔkyɛ sɛ kɔtɔkɔ gye din nyinaa no ɛyɛ ɔmo a wɔatifi do mantam no dodoɔ no a ne yɛde ɔmo bɔɔyɛ a ɛma kɔtɔkɔ agye din kɛseɛ paa nti ne nyinaa ɛyɛ nneɛma a wɔka ɛkyerɛ asanteman do a ɔmo si fa ɛdɔ nipa ɛfa ɛna ɛho nneɛma ahodoɔ pii no a nipa dɔm a ɔhwɛ ɔma bɛpiem ɛwɔ manhyia nea ɛkɔ so manhyia ɔtokɔkɔ so tumfoɔ sɛ tutu a bio atan na atwa mu a ɔgye ahɔhoɔ nti ɛnɛ ɛyɛ ahɔhoɔ mmerɛ nko a bɛdɔ na manhyia kakra Fama isi akakra. Hai bojare. Hai gabrem.